wiase ye wade papa ene ye wade boni sofo a obekasa be bobofo din no na say nipa no oye honhom freni ye wa honhom a ubodi di wa bonten pa obetwe ne ho afiri wo otwe ne ho firi wo ade ode ma wo bia no ebi firi wo sa ye wo asofo ne ekuku dam bebreba nyame pagya wo mo adwuma ye mu a oba ntumi ama owutumi ye secret na ye den ensie na honhom na twe wo ho disa honhom na twe ne ho a obeye honam ani nipa afi wo kasa ye mam wo sha ye nyina because ye wo gira wachi no twe ne bofo na odifu Adom Kyei Duah boni din no gobi oye bofo ampa oye honhom de se honhom boni ne honhom pa yes so oye nyame bofo a na oye honhom a omfiri agya no ye beye bible nokwafo ye humu no kore bible oye nokwafo obi se bofo de friend say Afrosnolofalis so wonya honhom a ofiri ote asefo nyame a tware kwaje Poku nsa nifa so Abusafo na munyina mase mama kwa ba munyina fishia pa afi ehya sei afi enenu mahia nyame hyiram no tene nem choba bibia wo bia no mo no ne mo Ghana ye da munyina mase se maso yimu na makora ya bisise me pa chow se otie nkan wo hu adoma na wo so notification bell mia so a na che se wa subscribe we have to all na che se video bia tumu a obenya bia hwe na wa share ama afoforo so enya bia hwe because this year 2023 and yama hodo ade brown na edo so pa ye bobro social media dum say 2023 na hyase no ensemu a eba no do so pa e hyase free 31st ye ya ehun say asofo bebre na ye 31st omu wie ye no na ensensem bebre na wa akire akoye obofo ene Adom Kyei Duah afi na ye battle kese pa we si obofo enipa sua we si Adom Kyei Duah enkrofo do so afi akoda ni se bebrebe obia ne de woka ene me ne nyame odifo na akwa Elisha the great agra great abofo me ne hia ene sa nkomotwetwe ni nyina de mu ensem ede bro odifo atase I'm going to China, yeah, she and communication. So, leave on more color. The great agra. 2023 Avenue show. Go be. Young friend, when you're more tears for yeah, because on no can be heading a womb. Now, according to Bible, or say at the chinyo we essay and say, ye was so my ye. Ejuma. The first I can so at that treaty and say, Emily Padas and Ibia or Keratias in a day. Meja inshira obi biara obi papa ha ye wura foforo 2023 ye wura foforo se na su sere dia se mu yo afi nipa be di aba 2023 obi yes odi fo hye nkom se kuro yi be bo a wo say di fo oti kuro num di afi ye kan hira nsema o man na afi nipa bi a oya Elisha chidini ana nipa bi a wo hwe na kwa Elisha se wa mfa wo nhira ni so afi a undi ye bi mu wiase okay afi nipa be di okay yes na kwa na shaka wi ti afi de yanyini senya mbaye ni o mai baba we die kakra bi na me sheda how because wa brepa yes 31st ni o se nkofo bebre kwa sorry yes ekoye 31st o die na o se sorry die na afi na wusie ni nti na he ni mu senya mbaye adom ebewie ba tinwie nti he ni mu se emre kwa de mu no 31st e ba na de be big pa ye hunu se obofo yanka se reverend obofo ekoye ni de ewo santase owas back no okay na Adom Kyei Duah eso koye ne de onu kwa kwan yi so adwo so kwan yi so ana nya saguto say domo a ko mienu ni nyina no na do so ba but o wie 31st ni nyina wie no afa nsem nkofo ka o Adom Kyei Duah de ne do so afa obofo kwa ni spirit na ba form nkofo enfili obofo bio afa ni nyina akosi Adom Kyei Duah so baba eye na 31st wie na afa nsem bebrebe na na be chi Kadaji baba oni bibi yes du wodi ene ebo yes na afihie bia e wodi nyame yi no okay afihie bia e wodi meja eyede eye it 2022 wan nyame yi 2022 gobi 2022 yeah ma me fa di nto ho
medical ka say afibia odi nyame ye den eyi no say men haimani nka asem a ye wadi kamfo bebreba abeye anwade a edom we bi kura ye no ebi enye bi ni Adom Kyei Duah de say go for 2022 de na ya Adom Kyei Duah so no na ba bia be fa bia dom na edi na chi eno nti na me ka asem bi say deal ye fa nye den ye mfa nto because ye wa honhom ne ye wo de ben ye wa honhom kofi embom nsamafo kra se omo pedodo enti se ye ya tiasefo na meka ne se afia ye di efri mu ba afifofre mu yidie Adom Kyei Duah wafa na this year 2023 the obefa no ono so wo ho de ntokwankwa ne da Adom Kyei Duah ne obofo ntama de bia da so mu nkwa ya asori wi a na obi eguo mu akonta kofi baba ade ba ko ne se okun ama nkunimdie ma ena osun so ama osere so nyeden emba ye ko ye dinkunim nyame asofo yes nyame because asofo mienu nko kofi baba me say ye ko ye dinkunim ade nti na me say ye ko ansa na ye dinkunim ye won taafo mienu efri yefunu baakum eba wiase na so obia ne na dwena ye den eda ni tirim wo atiasefo asase kofi baba aware a yaka bom a menteme ho ase nim no enya aware yes awale a yaka bom eja oba susunkunkun dim na menteme ho ase kakra bi a ma awale ni mu a anigye akra ye den nim obi kwa se me kunu bumi asa da no ya wale na di agye so wale yes kobi enti ewiase no Bible say papa mo boni mo yem fast da nye den embenyame but ye nipa yi de do sometimes ye be kasa say nyame asofo na mo ye say but okon no ye ko ne huhu na apie mu na mani okay okon bi eni wa eye ni so keke ye make out ase said ye Satan any Christo di akon a Satan free osoro be hwe asase so no sa na okon te ye obeka semfonso le free ho obofo na Adom Kyei Duah Govi baba untimi ni panyini enko ma akora wondi bem okay nti oye panyini nko ade kwakwantwi edifo because ode anidie ma panyin said according to Bible osi diwa ne wo na wo nkwa na aware wasase panyini die me Elisha I respect me meja ode me ba wiase me ntimi nyina na nimu nkasa a minute entia no never they know your bofo anyade yes because oye panyin also call there ni die man that is it baba all night nature and yet it is every yes you say Adom Kyei Duah e de ayi obofo bi e na ye adwuma obofo bi na obofo ni de bi wu asem ketwa with all due respect to Adom Kyei Duah and obofo na obo de say me de minim hu asem nyame adifo na omo enim entina enai mi busa nyame difo wo me nchen yes bofo no se efe na Afrosnolofalis yes eno ne bofo na o se ode ni eye adwuma asem we betu dwan ye obi e ka bi na hu se ayi obi nim ababonti abeka so ono kwa de sa bofo no kwa de obondi dada de eye adwuma ma hu se lion yan kasa prophet lion so abeka so no kro your bofo ye adwuma se enipa bebre na de o manu ena bi so condemn yes say obofo be na ni di huhu sa ne agege no so ye de ba de bi kwa 777 mpanifor manimu a we de manu system na so nkofo kana make bi o mo say ye di mo bi ena Adom Kyei Duah de ye adwuma baba ba cho wa ha de wo ye susum sorry esofo kese e wo Ghana ma mi musa sa abofo no Afrosnolofalis no ba cho what in the ura huhu no oyobofo obi me di agra honhom ne namo na die nsa me di agra honhom nam be yesunsun sorry ni yeah se suman ti si konfo so na o se me konfo asem na maba me konfo ye ntumi me konfo maja konfo asem na maba oye den oye konfo yeah sunsum na te ye den esi ne so
ntimi yesunsum sorry ni dia na wo se me de agra creator averager andona rafe me de sa ahonhom we nyina yede enante ta ahonhom me ya bofo a omo ya bofo okay na sofo a obekasa be bobofo din no na sa nipa no oye honhom freni okay sunsuma agwa obi ani na adwuma onyame abofo mpimpim obi ani na adwuma sunsuma akwa obi ani na adwuma onyame abofo mpimpim obi ani na adwuma sunsuma agwa obi ani na adwuma onyame abofo mpimpim obi ani na adwuma sunsuma agwa obi ani na adwuma eli anyango bonwe obi ani na adwuma kobi papa ewa honhom omo wonwiem omo ya abofo nti na ukokwa ye mu na ukonwura kese mu a obekọ na edua kese esi ho na obi de nwira fita enwira kokọ kosua snap bese niema na odi agudua na se yeah boka no diskaka kraka osum dua no because honhom ti dua ni mu sorry kobi papa obekọ botai bi si ho na obi aye nyankama de agubo ne ho honhom te buo ni mu oyebofo okay obekọ na obi akoye straka wo nsuo bi ho honhom te nsuo ni mu obekọ na obi aye nyankama de ewo nkwantanan so yeah ye wo tumi a omo giragina kwai mu okay omo so ya abofo okay na abofo juma ye mu no obi a na juma ye okay ewiase ye wade papa ene ye wade boni eno nti na bible say ekwai bi etene wo nipa de ben ani so na awieye no ayo akwai nti nya kwai bi a na ye kwai papa wo se nipa ye den efa so oba so kama no ko wi se hwe bofo na odifo Adom Kyei Duah boni din no kobi oya bofo ampa oye honhom okay tie me oye honhom na so wiase no ye wa honhom bebre na eden e wia bofo na obo ja bofo na obo ni din no oye honhom nko ade na oye bofo because dasani ani nyeden enhu no nipa dasani ani nyeden enhu no egide owo sunsun no enyame bofo ana na ngofo be so enyame bofo kobi papa be say oye honhom de se honhom boni ne honhom pa yes so oye nyame bofo a na oye honhom a omfiri agya no ye beye bible nokwafo ye humu no kore okay na ade ba ko a creator be ka kire me nie kobi ye wa bofo a omo mpe won din se be pia bontene okay ye mo won din wa bontene ye wa honhom a omo din ye mo na bontene omo pese omo din ye bi sie dabi tuwa wo som no kwa na anim din wo na wonim okay ye wa honhom a ubo di din wa bontene pa obetwe ne ho afiri wo ho okay otwe ne ho firi wo ho ade ode ma wo bia no e be firi wo nsa ebe ni Adom Kyei Duah endigovi ye wo asofo ne akuku dam bebreba nyame pagya wo mo adwuma ye mu a omo antumi ama omo secret then you know that say your secret is your power yeah omo antumi ama omo tumi ye secret na nye den ensie ena omo de omo honhom anya meja de ama wo ye den edi agro ena honhom na twe wo ho di se honhom na twe ne ho a wo be ye honam ani nipa afi wo kasa emam wo sha nyina because the ojira wachi no atwe ne ho afiri Adom Kyei Duah de ne ye de wo kai bia na gobi mama nka masam ke twato okay panyini Adom Kyei Duah bofo na obo ni din ana honhom a obo ni din se ono no ode no nam no Afrosnolofalis gobi honhom no obeja ne kwam o say yes me say honhom no obeja panyini kwam ada enye honhom a ebondin dabi kofi edi enye din bia na ye bo ana me ka se me ye honhom freni enti wonya honhom freni a wontimi emmodi enye din bia na ebo pia bontene kofi ye wo honhom bebrebe occultism hwe kofi me say panyin no edin na obo ye no a apie no ombeja ne kwam Afrosnolofalis
Ombeja ne kwem. Ombeja ne kwem. Yes, enti panyino from this 2023 ekoi. When you year ahonhom beja ne kwem. Serious. Na kwa like. Adom Kyei Duah asem na woka. Na wo sen ko man secret no. Eka. Apame wo ne ho baby a wonante kodru na apame wo one saa wo ntem no. E wo sen ko man sie. But I say nipa bi ape fame, nipa bi aye fame, nipa bi ape din. Yeah. Na wa amantem ka wanka. Be so ama wiase nyina hunu. Nti ja Ese nkofo seche honhom no. Nkofo heso mbenya ni picture ni agade. Ahonhom ne mpesa ade no. Omompe. Kofi na asem wo ho. Na nya asem bia ne yeka. Yes. Ta. Asem wo ho. What if Bible no kwafo? Because o ka se obe he am ye hu se honhom no. Afrosnolofalis. Nyame honhom ana se nyame honhom. We dey busuafo ma mo hwe me no mo nyintum se me de nyame enum no kura ne nyame na de kura me. Pray na ne dia. Ono so Nyankopon nam ne so. E na odi ye hwehwemu nti. Uhunu bibia twemi firim. Because me de me nka ho. Nti ehwehwemu na o ye ne se ampa Afrosnolofalis no. Bofo na nyame bofo ana se nyame bofo. Kobi. Papa. Bible, oye Nokwafo. Odifo Adom Kyei Duah, oye nipa kokko a tware kwaja Poku nsabonkum so. Oye kokko a. Oye kokko. Onye kokko na oye nipa tuntumu a tware kwaja Poku nsabonkum so. Adom Kyei Duah nipa tuntumu a. Okay. Kofi oye kala ben. Tuntum. Asem ke twa to ni. Bible, oye Nokwafo. Ofi o se bo for the friend saying. Afrosnolofalis. Afrosnolofalis. Odifo Adom Kyei Duah ebo ni din 31st watch night. So oye honhom a ofri nyame oye otiasefo yi a tware kwaja Poku nsabonkum so. Oye honhom a ofri tiasefo Nyankopon na. So onye honhom a ofri otiasefo nyame a tware kwaja Poku nsanifa so ten. Hey! Na kwa Elisha. Kobi. Sema na dia be. Amedi asem aba. Na kwa Elisha. Kobi. Bible Nokwafo ni o. We your friend was see ade yo. Creator bofo. Eye ane dabi a dabi. Odifo aga. Me na me ka kire o. Sema dia ba dia asem kase. Ya wa honhom bebre ne wo wiase mu Kobi. E wiase no de o se hwi ni ho no bibi ne ku no. Afrosnolofalis. Enti won ti wiase a gitum se bibi e wo wiase mu. Afrosnolofalis nyanya me hu. E na agra ka kire wo no. Yes. Enti me ka sa mu no me ka sa mi se asem ye den e wo ho. Kobi ya wa honhom bebre but wo nyina ya abofo. But ye wo abofo kan and ye wo abofo boni. Adie bia ye wo ne papa no ne boni so ye den e wo ho. Sa ne tie. Ene o manfo kasa ne mpo. Asumdwe nka wote asefo bi a wo hwe na kwa Elisha. Me mpai boni sa afi nye wonkunim di afi. Afi enye wanigi afi. Afi enye wumpeja afi 2023. Tie me. Sa wo hwe me na wo maame mba. Wo ye third born any last born any Elisha nkasa. Bosumi ye emu ansa na bosumi ya prawie ye. First born, third born any Elisha enkasa. Ya ne yawfo momfre me. Ya ene yawfo momfre Elisha. Na maje di mu no agra ewo mfasodie kese ena meso ede dommo. Nim de wo namu ya sharp fofrase o. De wo fa mu afi etwa mu no fra Elisha ne to ntwama wate. Na afi a ya sha ase empeja ne nkunimdie kese bi eda ho ede mawo. Maje nhyira obi biara. Awuzafo nyame so enhyira nyame di for the great agra creator for prophet na kwa Elisha ona ne akasa ne fati nsem ne de ehu pa. So I said me dika ka cho no me de me ye presenter o misrem ni huhu asem ba bia o frem wo huhu a mitimi me ya no cause we de huhu asem bi ni me di edi kofi poku ono ede ne Bible no kwafo na aka asem bi mu no kura ede a kire aso weda so obeje di unyini nyame huhum na o se ode ye adwuma and we believe say nyame ede ne ye adwuma so nyame sha no tede ne me cho me din ede kofi poku ma fa se ma kofi every year there so no so echinchim fidie ma e ba frem nyame adoma share on next video you will be a edwebo ye mamu nyina official Poku One TV.